Amwa kwaba and so Radom TV bedroom so health tips and if ya amankwa samaklo ne doctor atnasia na ochi mu nkomo skin care ye mofra no ye hwe wo skin no eyi na ye kama fe ti ho nkomo no aseda bia de a endpoint ne de ma no bisa na daromenti ene ye gina bibia ye gina ye so yasene ti se yare bi wo so nko ade a bora endpoint homeopathic clinic friends see doctor de here so be friends so be basa wo ma o friend nko ade how no obechire mu de ama 0244867068 0244867068 Dr. Hilda Boy etimejum organize ye mo akwaba ye da se nti ye mo fra no ye wo akra samna be ne ye fa nware no enku be ne ye fa nware no onyiri kwa animu an samna ne nku be ene ye fa nware wo mo emfa nsra wo mo se be ya wo mo skin no yenko ha no. Okay. Ye wo seminar eyema babies. Okay. Na impempi no uko dwom na wo tia obeti say ebia baby soap, ebia baby pomade ana baby intino eno no wo honom. Okay. Intino say wo ye obi a wawo a wo hwehwe bisa eno no na obeto ede edware akola no. For inkola no yen recommend seminar anu odin. Yen recommend seminar hash ana seminar bleach ma kola biada intino wo to a won so hwe se wo di a wo yusu a anu odin a hu se wontumi yusu ma wo baby ana wo bampo a wanyi wontumi yusu ma no esan se enye ma wo mo afi nso se eba no yevan se sapa wo di bedware akola ebi mu pesapo a eya de ding na nia odi dwina efini nyina ofili se efini nyina efiri ne ho de bi entesa sapo a wo de bedware oba no ewo se eye sapo a eye mre wo dware ne nso a enye chu de bi dware ni ye fina ko de bi very gentle na ebi a sweat ne efin kakra bi na eja aba besen but enye se bia wo twitwi enye sa obetumi damage skin na obe say skin no na insuo no nso a wo de bedware no enwo se ye insuo a ado shipa debi apart from say bia akola no betumi a hyehye no e betumi a damage skin no into no enye the best ana wunya the best outcome into no insuo de na wo de bedware akola no afi eba no yemfa say towel nso so a wo be use a towel ne de eja towel ye towel but wo paper akola ne ho a eno nso no mem paper ne ho dry ja la exercise bia wo pese nsuo ni nyina wo honam nani no ewo ansa na wo de we ja akola no at least jakakra ye beka no say bia a thin film of water na fe wo de nkono asra so na attrape moisture no in na ne honam no anya dry tem enti no kakra wo we sapon ni we no but say ye ba no nkono nso so a ye nyina ye nim nkuto eno nso ye very good vitamins wo mu ni ade a ebetumi abo akola no ne honam no ho ban enti no eno nso so no nyame adom ne bo anya den obi a betumi atobi na wa yuso apart from eno no ye wo other baby pomades eye ana inkola pomade ninka ne sa a obetumi yuso edi ama akola no ye wo even coconut oil coconut kubengo eno nso ye oil a obetumi yuso as pomade ebi mo de fra shea butter no ana nkuto no edi use intini ahodo bebre wo hono a eye good ema inkola no petroleum jelly eno nso wo ho obetumi use ama inkola nti wo hu se ni amabobo wo nyina no enye nku a meka se eho odin ana akonako fa osika nyina akokoto nkunku a debi options we nyina wo ho ye wo store mu dia ne bo odin so wo ho obetumi ato enu bi once a eye inkola ade no obetumi ato na wa use ama wo ba no na nia ye mpekra ne se o hakoto bleaching creams ana cream a ebe ma akola na ye fita na ebe bleaching no ye hia de pa se awofo enhwe saa ade we mayen because ebi mo
obeka se onim enti no ebia akwala ne nku asa na odi ono ani nku eye ana se ono ani nku no odi ato ho obehu na ne ba no wakọ akọfa na oyusu kakaka se bia na ye nihwam obeda no no na afi akwala no we use ni nyina na po ne honam no nso enti no ye nyina ye nhwe saa de we na ye nye ma ye ma no na ye ne saa ma omo a omo honam no ebeye kama afi eba omo chinwi nso so a the same thing ube wash ne kama na senguto na wode femu se ye den na wode femu na wa ye ne kama na wanunumu kama se ube bo nso so a ma ne nye ding like unza omutimi bwa na ite se o chechire adwini na ashem na afi ensoansoa eba be sisi akwala no tiri ho ye mpanisa ni nyina ka skin ne ho inti na ye me ka ho no inti no hair care no so hia na obi ho beka se oh akwala no ho ofe like oye kokko inti ne ho ofe tuntumo kokko o brown o ni nyina ye fe fancy hair na me ya do ochina yes ato aso facha me si atwa so no problem inti me hu se adusua bebre wo mu a wo se ye hye no so abatan na yentie ni ye wada wo ma nyame ya do ochina ye nto so emfiri eho na fe ye mfa de ho so enka ho na mo ye nyina na ye ma no ye mo ho ban emfiri how bia ye ma wo mo product enye for mo skin na e de bro wo be da endpoint ase ochina de pache ne ye wo nkwa ele se hia